Otiame. Bentu enuanu me se mo akwa aba. Na em se afibia yedi. Na Odwira ye afibia titimlimu no ohaw na bebrese na manisi eye ntokwa okun na de ni ampanyimfo kokon a wogige fi won a wokun di won so nkunimu no wogige fi won nsem a wode bae no na wo yes ade ebi yehu na wonim ho hwenti ese wotena ese Odwira aninti na ma Odwira bae nti ya mane a fi biara Odwira na ye de akan ye nenanom a wokọ okun a wowu wo okunu mu na ye de aye won ayi akai won nti aninti na ye enam so ma Odwira bae ni edi kan no eye kuro bia wo ne nhyehyeye a ohyehyɛ de ma Odwira se wo balate ha ye wo nhyehyeye na kwa kuropon so a enso wo won nhyehyeye na ye late no eye yebutu adai okudai na wochi asia na wochi asia no eda eye joda adbese brother na okuda na so no joda na dwufan eye bemufo onhene bemufo ye wo bemufo a won wo hwe onhene akonya tuntum na ado so won no anadwo no wo ba akogware mpomwan ahohoro won ho se ye dwira nti se wo hohoro won ho se obinu fa no renewer ne ye de hohoro won ho di asesa niyama ani so se wo ho yi se ogware na wafa atare nti afe ansa na ye gware nkonwan na won so akoye se ya hye won fa eni nti ye wi a anadwo no wo ba na ahemrachen na ye adwo Odwira no baamufu no ede Odwira na bre ohene ena na hemfo na wo de hira abre yen se okona ejina ho ma okona nananom kwen no nkunumdi a wodi na wode ba fi asomdwe mu no na ye gina ho ayeden ayesa ade no akai nananom obiruni friendship renewer se ekire se yakon adi nkunim ye kai nenam bra wo brai se o kai abun se ye kan ye ara ya asasini ye abodi bujana nanam hwe gumayen na wode to ho mayen eno nyina nananom befa fi ye amanim ina wode ye hye no aninti na ye Odwira na ye Odwira no enesa ye Odwira no brada no ena no dwufan ye be soja a adechi ukuda na ye be kai ye be su aye nananom mpanyimfu ayi anyemfu awokọ asafo henefo mpanyimfu a won abebu man no kọ ye be kai wo nyinara na fe adechi ya woda na fe wusu wi ansa na wadidi na jana ya so ye didi wi a na fe ohene na ne mpanyimfu atena sa aka afisem fida memene dan ya bogwa e de a kire se nkunimdi no ye nyankunimdi afa ne ntamekwa afra sanate enti a woye se wosiwa no ma won ye didi no won ye biribia no onipa o ye adwuma bra na obra umpe biara enti ye be yesa man se mpanyimfo no ene nsamanfo no a ye ba be celebrate won no ye ma diba yes obunu se silence enu mu na ye be ye den mpanyimfo na anyamfo no de be bompa akoye se wo ye chiriwia wo ye fasting emu ina mpanyimfo na ye tuatua no ye woni a obia ye empe dede aninti na ma yesiwa no ma obia ye dede sanity edika no me ameka se ye se nka me kire o me bodre me mabesi me nanom anan me nanom a me na wo be tina konwa yesu no ofre na nekumi nti ebinim abako na me na mabetu me na mabetu abesi na nan amabetu ne poma nti wo frɛ me oje abo kumia no ba aseseleku a metoso abien me ye benkum suma kwan ne bisa gira ho ma oku apeman na ne America kire emebun ina mo frank tenkiti nyina ase se pe ne abofra ne daachi opanyine isi ye nyina ye nananom amane ese ye Odwira nananom Odwira yi enam se eye ensesan aba omani munti ye Odwira hwehwe niema ye de beboa mmabun a won ahyase a woreba won school komu
won asetena mu obi wo ha na onibi nti se ohene ye saadi a ode ni nyina ode boa efi oman na da ho no ebia na niam bi nkoyie wo mu na ohene ne aban no etumi adinsa wo so aka na num nsam de akire ga bia na adwuma bi yehia se ye benya adwuma bi wo kuro no mu na oman no etumi ahwe kwan a obi onim se bebi obefa a obenya bi no ode abeboa nti Odwira ne ngina wo se ye ne keke eye nananom amane ye de kaide na so ya san de gina ho mma mmabu a ahya ase ereba ina kuro no yiyede oman no yiyede enni nti obiara wo Ghana memu ha se wo kuro mu afia a wodi afi biara nto nchia waso se woronko ko na fa wa hoɔden no munimde na munyansa fa kɔta achi na wo biribi obìnrin friends contribution wo biribi a wo de beboa wo de aboa na mpapi na yemfuni bebre wo hɔ a wo yɛ saade a wo tudin kwa wo bɛhwɛ na ade bɛkyen wo bɛwie biribi ana sika no dwumadi a ɛsɛ din na ɛnyɛ ɛno na ɛyɛ basisi ya no ɛnyam anibu ya benti mmabun na school nti ama nimdia na kwachi yeso obia pese ne man beyeye nti saade ni hɔ biom si bo bɛyɛ saa mane ni obenya biribi mfutu bi afim na obi betam adi eni wo saa nti ohene ne ɛyɛ nyina ohene form committee wo ho a wo hwɛ saa adwuma nyina ayɛ na biribi ebefim aba biara no yɛtumi ade ayɛ mpuntuduma nti mesere Ghana man asa wiase afa na nyina rase obi a wo afa hye wo kurom a wodi na ohene idide ensese wo tena ase afini bia wo tena ase na wo ka se mede merenko wo yesa wodi wo hu aboro wo betumi afia akwa aburuchi akoto wiase adan nyinara na mo kai se wonyo mfia aburuchi wo fi Ghana enye din ara wo beba wachi ebinum de wo ato wo hu achene se won de wan wachi won hwehwe da na so wachi onyankopon animu no wo wie peye ebse onyam na nyim nia eye ina onum abusua a ese odi hyem nti na wabedum abusua no nti mbiri bia ese wo kaya abusua na hu se wo fi abusua mu na se wachi jira mere kasem bi a kire mo eye on the 12th February 1835 yenya okunini bi a ofi abrochiriman mu eye London bo beye hwehwemu ifa Ghana ne ebibi memu ha afa na nyina na beye hwehwemu hwe oba no report oro kwaye ne se yenya bibifu no ye wo backbones ye wo bribi etan ye ti papa na wo ochi wiase ebibi memu nyina no wanhu obibini ba ko pa osrade na wanse hu obibini ba ko pa sebi owiade ndi oman ya te se no ansana wo betumi adiyan so na wo betumi anya yemu kwa no de wo de Christosum na school eba ansana se yen no ye ka se yen ne ayewo ni ye na won ne ayewo ni ye dia na won benya yemu kwan ndi wo ba sha free school na wo de atetu ye mofra nti ye say and bi na wo kan yo sese yen abakwa sem ya se wo kire na di nyina ho agya akire nti mu ni mo hwe nti oburo ni de ne nkwan na mo se yi ti ye say maba etumu hu asise mo hwehwe ne emamu a ma ya de papa me bompai pa mam me na me yesu man kwan ne ewimu na sase so ohun biara papa oboni o ne ye nyinara be kasa kire wo na ohun pa de boni hia homopa na boni gwan nti mbiri bia e bompai se onipa biara benya homopa edinani mu kan na ne amuri mama me hu adwuru me na mani age papa nti me hye munkuran boma baso se munyi ahopinti na amuri mu ko ba bi a mu betuma hia akwanhia na se ebinum kura betumi asese mabo atotuntasu agumu so enso mu biara mo mpa bawo efse mo ye da timpanyefo na ne amuri na be ma timba no so ehu biribi na mo nya biribi afu timishira mu kuse na me wasemba akopa mpese meka kire wo o se mpanyefo ka asembisi o ya asem ne tiefu a na waye ne yefo o ya asem ne tiefu a na waye ne yefo te se asem amaka nyinara se mutie na manfa anya adwuma na mantu hu anamo a na se eye niemahu amfaso bi amaso na chimma so anya biribi amfim mabo mabaso momma mutimu yemde eye adwuma na moreye dati mbonya mfaso bedamase
Kwapim TV. Bepauso. Hein.